Adom TV Badwam na uguso no yeda Professor Yike Walasase ene agudie mu nsam a one padiboche one more de ebre de du so no election headquarters ene ha hye so say ye de bebro na ansa ne yebekọ Asen North abato mpesua no so na yakohwe ne ekoso ewo ho no ye won komodi ahudo bi ewo ho a ewo se ye de ebro ye wo Dr. Herbal and Prayer Center ewo ha ye ne di nkomo yi na ye wi a afi ya to so nti wo ha ya election headquarters no enye afidie no emfiri ha manu musu a enna ha sei emfa maye ye ayen so ye wa ha ya ye krado somo na ya cross ne ye kwa Asen North nti Dr. Sharp anope ye mu ache mu akwaba mejo so na bibia bokọ de ya me ne na bofa da o ma no ye ya da sepa niema hodo de wu ye bidie na yenhwe nyarewa ba mienu miensa bi a ye ba Dr. Herbal and Prayer Center wada o ma otimeboa ye da nyame ase atiefo nyina nso ye kiam ye gidi se Ghana nso so no asomdwe ni ahoto beba se ne emugusu a motie adom ehwe adom no okay Dr. Sharp dia na chese waka asem kase esan se Sharp ho no mo de ho na yade na ehu ene ne esoso nyina no de ben eba bewie esan se on se ye ho no yarewane yakwadre mu ye ena Sharp ne nana na kire ne haban no wo bunu afon kransa yefri ane kranka nyina wate ase na onim haban na che ena onim ne bia nso ye na me kire atiefu ade ane ahwefo se obi yare a odi kan ekwe hospital ebia baabi okọ na eye ketuam ne ho antona e wo se opere kọ baabi a ehonom eso wate ase na se okọ baabi a honom so wie na se ne ho antimi antone de a na wo se otimidi nani eche Dr. Sharp yade a menye eye beye miensa apafra no yade bia no onoma wode baba ye honom a yentimi anya mawo nipa dodo na anim ye dwumadie yensam atenne wa Ghana anom ne abrochire baabi biara achacha kwata ena kompo ena menye yade na aka ni nyina no ye de ben ye hu dwuma e ma ne kọ pepepe wate ne mecho na ase enti obi nu ono mo betimi aba se oba Dr. Sharp ono ma ontimi nya fa ho di anase ogie yade no etise de ye behwa ama ama na ye de ben afi honom ama ho aye de ben ato enti ase a kire nso se ye yema na nye ya oba ye du sika be se ya de ben ama wate ne mecho na ase ena ebi nsusu entimi ensi we ye honom da eche se ye nim sane ye dwumadie ene ye haban a ye de ye adwuma no etie se wate ase ena yade no dodo na bebre susu honom a enye hunamu asem ebi ye nioma bebre na de yade eye de ben eba because mame nkyere wade hwe se mame obi wo onum sesi ai ebi adan a odem se ye ya mosquito trap ho o san spray ho o san nom hygienic water se ne ade wate ase enso so na wo ma malaria timecho enso hwe obadam ni sebe odam baabi no entontom wi no baabi obenya bi oda ene onum nsu ayi typhoid ne nuoma ebi nya no wate ne mecho na ase nti yade ewo ase yaw ade ene wo enuoma on ye pam ayi upam pataku wi a ansana watu abirechirefo wate ne mecho na ase enti yade no aya ewo nsunsanso ne nuoma enam so a edeba enti se wonye hu ne fare ba pe ansana watimi asa yade no anyesa bebre na ba ye adwuma enso enye ena da bia me kansa me ya ahaba me de sa yade me de ma na de sa enye untimi fansa enye because ye wo obi awo ne nuoma before Roman father baba be gire onom apaga na yi se o petepete yi no onim ne waye osunsuma ene secret answer wate ne mecho sofu baba be gira puppet afa bible aprichi amani party ase atimi nsam no ewo onom betu obi afa asem na
o se ne ote ase fa obetimi adwene ho ama sunsum akere ne nioma ama na ye nioma no ewo ne a waye de ben waye ofie ansana oba begina sa popete no so enti yade de se ompese otu sikagu na obre na okwa nante na yese ya yade bia ewe honum stroke kwandem wa yesa your friend is saying chese yade bia yesa ema no ko obi on ma or breast cancer obi ko bedwetting nyina ye we ho ye yi yade bi enya yade bi apart from chacha kwata ena kompo yade bia no wo frɛ yen ne asi ebetimi asama wa mepacho otu ana mobile ho no ma enya de ebetimi afeli uda ntina say Dr. Sharp enye wonnuro ne adwaman so dabi memenye deliver menya hwe abrochirefo ne ehu ommobo because one say abrochire obi onum kura oni pepa wo de beba Ghana ana obetwa plane ticket na out no ne boarding nti eba ne sa me ankasa Sharp na ankasa Dr. Sharp de demon chase me ankasa na me de aduro no ekọ your friend is saying post office na makwa akoye e de abrew uni me ayi a enya de amede ba mu obi personal so mfa mrew ene oye okunu oye oyere ukunu na oba no na yare a me mfa ma no because me nim asem ebetimi aba wate ne mechro na se aha enti sa na tie nti ye de oba ye ho e na mechro se yade no nyoma bebre di akire yade ankasa na unsa first no enkokrafo ne yi no unsa omo nta anyade omo nyini pa ewo ne ntia ye be kire nyoma mu ama nipa gusu tie na nipa bete nyoma ase nti na se wo ho no clinic ai ya de haba ne ya adwuma mesan so eye sofo so aha sa na tie ai sa na tie nti atan ne wo hefa ni dim ya wo ka soa o ba ye ho no ma o fa ka soa ka no asi wo ka soa overhead na ase usu overhead na ase a no afa ka ekọ new market di se o fa ka ekọ new market na no aka so obesi wo ADB bank agric bank no usi wo ho a okọ anim ketua bi a onsa right fitafo bi wo no na me no om na share wa na udu ho no ma o ka se okọ Dr. Sharp ho no ma obi anim ho do ho no no me kọ ye ncheye first na nka me wo amam from bet ma move afiri ho enti so obi ati ebi bi se ya Dr. Sharp kro na na maduro me mfa maduro nko ba bia enti obi ba ho no se bia aduro bi se ya me pa atwa nya Dr. Sharp a enti wo ya no wa ye de be no wa twa ye because beba ne ya hwew wate ne mecho na se na yehu adekodi a eye wankasa enti ne yesa yade bia ekọ no ye de yade bia no no mebetima ba yanim a enye de be etimi ko enkra hanko na wo branches akra hanko a abrebi ye bi okuma se bet breni ntini ye ntimi ni ye nya kwan ko akra da bi every day bi am ye adwuma every day bi am ye adwuma sesi am sesi am fi an ma me kwa ye adwuma wate ase na Tuesday anwumre bi anso so no me san so ba Adom ebo be 11 kwa Adom FM so no me san wo so live eno so gise me ba ntesi am fi akohwe nkrofo ase aba anadwo enye TV eno no ya Adom FM Tuesday bi anadwo wate ase sa na tie enti se obi abracha ma me papa me ntimi nya duro mo obi a ntimi nya yewu enti na me sese me ya duro mo obi na anya ye nipa no mfre na won ka no nsa ngu manim ase wate ne mecho obi a ebi nsi wo ga na anom da gise obi o no ba ma na duro no yade no oye ya no agya duro no nom wate ne mecho wagya de ato ba bi but ma menchiro ya yade mienu bi me chiro ni suban diabetes ene yade bi te se epilepsy etwere eno no se onum ho aduro na se eya bibidura onum a beginning no ebetimi yade no betima ese ne ekosoro no because ade no eno no ewo ove wa yinum nyina ntine ebe nane wate ase ebe nane afa veins no ntino ayese odi enwo chance bi ade froye enwo froye guma me fancy wadi awie nsu onwunu ayi water aye cool guma enyawe but wode hot wine gumpe ubo nse ani na chenya ha sa na ya eno na tie okay nti do me wo number no e na say si wo kira kwan de bi mai me number se no ena wo TV na enim no me sai abobiem ama watie
0266 14 another 14 6 9 0266 14 another 14 6 9 back to 050 554 19 96 bia obefre bia no enha ho se one doctor bekasa omo mbefa course no omo ye train a omo nim bibia ne ayi bia ne ebro so no omo de beba enti ofra enti se ne wa fresh sharp wa no enti Dr. Sharp Herbal Prayer Center Dr. Sharp na mu na no penso oni ababedi nkomo ewo nyuma hodo a wona mabibudio so ede sanyar wanti ene dog nkomo no yede esi ha na wo konso asano so election headquarters no eno a ne ha team no ma ya krado dada kase ene mu no ote se yene Alfred amo edi nkomo asat 6 na nkofo gina wo mo na so ya wo mo kwa akwato aba we kire wo mani brabre eprim puntuo ewo won mo ekro no monti e wo so okoto aba yi wo mra hye bedwani na akono anika enti ehun nsem nyina no ya de bebra wo ewa ha na ye wo studio enso de eja ye wo dwadie hu komodi ahodo nti ye ne Dr. Sharp awie dia ye bekọ na Joy Herbal Center so ya bo awura wo ma atena ye ne won mo so adi nkomo ahwe won mo nuro ahodo Vical 20 ene nuro ahodo bi a Joy Herbal Industries for one more won't mami ntwa me homra